Mfie kakra ni na abofra ye frɛ no Ishmael ye ne namfofo mienu ekɔgye ne kra efiri ne nsam. Saa asɛm esi wɔ Kasoa. Enura na otemboafo etimide asɛm no na aba na wiye. Ama mmɔfra mienu a omokodi Ishmael dam anaso omokɔgye ne kra efiri ne nsam. Eye Nicholas Kini a wonya mfihia no dunwɔtwe. Enura yɛse onko da aban kukum ne nkwa aka owiase ni na owo mfinhia no dunwɔtwe 18 years to say they say ne nkwa aka ana ne mfie aka obedina osase su nan onkonkotwa no wo afie ase na abra otembuafo eka asase no ye ya asema abofra no bekan say bosu I'll return, there is no truth in Ghana. Asema abofra wanya mfie dunwɔtwe ne kan say osi bosu mesaba na omanwe mu no kuro bia enim we nam so ma officer ye de abofra no share ne saka say otu no fo say e ma ne nka hwe onka na nuntum na nyame eye no kwafo nyame ebedi na asem ama no na abra otemwafo bua wie no ene ebisa eye ona odi eye Ishmael no abusuafo say asema otembuafo ede aba no mani so ana say ene abusuafo say mani so omomo hu say no kure ewo Ghana ha sei omu se omoba ne wuo no eye omo yade nemom enam kwan otembuofo no fa so bu asam no tinu ama omakoma ato omo yam ama sese de adwobreo aba awerho de nanso omu to otembuofo no ede omasama mamo if say abofra wo mfie dunwɔtwe 18 years ne say onkwa aka ni na no kono kotwa na fie ase de ne say otimu se eye asotwe kese abofra ka ho a wonde wonya mfinhia no eye dunum 15 years no de yesi ono ye de no ko juvenile courtroom ama ono so no hona ye kwakodi na asem ama no enam so nde woni mfie no dunwɔtwe nti no yesi obibi enkurabɔ school saa ɛhɔ no nde ye de ono so akɔsɛ ono so no ne nkwa aka no ono so onko na onkodi enuna ɛwɔ saa eye afie ase wɔ no de eye asotwe kese de aka ho de ama omo abra mo kwakoda eye afie ase no yesi asotwe kese esa aka ho tenye se okokoda mu enko a asotwe bebre ɛwɔ hɔ de ma omo ti sei na nra eye otemboafo de asen betu da saa case ache enye ne case ache mfie bebre eni ache but afie na yetimi de asem no apa na wie ya yenim se nra de otemboafo sori asem no so de yenyin ni se ombekɔ saa asem yesu bi nti Ishmael ne namfofo mienu kɔgye ne kra efiri ne nsam ɛwɔ Kasoa ɛhɔ no afei na yebu asem no sɛ abofra no onkononkotwa ne nkwa na aka na ɛwɔ eye afie ase aban kukum sina esi eti hi 24/7 so subscribe, like, share, comment na wono onya bi hwɛ so no onya bi hwɛ mediane bretu na safo edu kantanka